Empenise eye osofo Yona ehiakwa awo enkran ena yempa eboyimu onfa Nyankopɔn asɛm mmere na meka sɛ wobɛbɔ nsɛm ɛwa. Amen. Amen. Enti mepam kyɛw sɛdeɛ yɛnya adagyeɛ ɛma deɛ di kan no nso yɛnya adagyeɛ ma no obiara mɛtena se na yɛntie Onyankopɔn asɛm. Enti emere a ɔsɔfoɔ bɛpagya no mu yi no na adwontofoɔ mo de nnwum a emu hwam na ano hye sɛdeɛ mo di kan ato na yɛmfa nsia ɔsɔfoɔ Jona ehiakwa na ɔne mɛkyɛ Onyankopɔn asɛm. Amen. Pajansane fai. Leka so ora Yesu yede wasio. Ora Yesu yede wasio. Oh mante. Ora Yesu yede wasio. Ora Yesu yede wasio. Hallelujah. Amen. Yeda yebofo ye obo ye ase. Awo ye ne hweso pa wo hwen.
ane na ho bamba wɔde abɔ yɛn ama afi nso akɔ afi bato yɛn na yɛnte bɔne ne yɛhu bɔne biara na kasa bɔne biara so mpee mu de onyame ayɛ ama yɛn me ɛbom adwene me nte aseɛ so efisɛ sɛ yɛhwɛ yɛ man mu ne yɛhwɛ nsɛm a ɛkɔ so ɛne ɛnoma a ɛkɔ so a na nokore gyina asɔre yi sɛ yɛte sɛ ne yɛtie yi a na mpɛ sɛ ɔsɔre gyina hɔ ɛntena hɔ koraa na tie mu paa ka kyerɛ owura Yesu sɛ yɛde n'ase owura Yesu yɛde wase oo amen Amen. meda sɔfopanyin da ɔte adwom ase sɛ ɛne da yi ɔmama akwanya sɛ mehwɛ wo sisia no ɔbɛhu sɛ ampa a yɛhu sɛ yɛhyia sɛ yi ama panyo na abɛgyina dwom sɛ da papa mede wase meda adiifoɔ nyinaa panyin ase sɛ ɛnɛ wɔne papa ka ne ti bɔɔ ho no ɔmo yi me sɛ me nso ɛnɛ menya mfimfiri ha na memfa nyame asɛm ɛmra wo nkyɛn diifoɔ panyin mede wase sɔfo panyin a yɛwote adwom ɛyɛ Kumasi mantam nyinaa sɔfo panyin otumfo Nyankopɔn nhyira wo Amen. sɛ ɛnɛ mɔmɔ saa platform yi platform no so paa sɛ Kumasi mantam nyinaa ahyia na mpanyin sɛ menya dwom na me ne ɔman yi nkyi dɛm asɛm mpanyin onyame nhyira mo Amen. sɛ yɛka nyamesɛm a na nka me deɛ menka ho sane sɛ owura prampɛ ɛna ɛte akyerɛ hɔ yi sɛ yɛka asanka adwuma deɛ a ɛyɛ saa mpanyimfoɔ ya ne deɛ ɛyɛ dɛn na megyina mfimfiri ha yi hallelujah Amen. sɔfo panyin ɔno watete me meni na nante na menwaree na ɔno nso nwareeɛ ne na meni ne nam nyinaa no na ɔyɛ ɔsankani na ɔyɛ odiifoɔ enti na asanka adwuma no ma wie kakra de asie ana na deɛ akonya aba mu sɛ anɔpa yi ɔfam sɛ yona ɛnɛ obotufo ɛbɔ me bo nanso deɛ manya fi ne nkyɛn ti no amema nsuro onyame yɛ dada ɛhɔ daa Amen. ansa no mahema sanka na so no ma meka asɛm bi nkyerɛ wo sɛ wokoto sɛ abrɛwɔ bi te hɔ n'anim atwintwam a osi so pan yɛ abayaa Enokure. ansa na ɔbɛyɛ abrɛwa ne ɔfitiaa na n'anim atwintwam yɛ o osi so sɛdeɛ wosi so yi ansa na afei ɔbɛdu saa mpɛmpɛnsoɔ yi life no wabo bi pɛn Enokure. saa abrɛwa yi wɔgye n'ani pɛn ana ne deɛ akɔdu mpɛmpɛnsoɔ sɛ n'anim atwintwam ana nɛ ato a wobɔ life ɔhwɛ wo sɛ yɛ a na ho yɛ sere sane sɛ ɔyɛ bi pɛn Enokase. hallelujah Amen. meka nsɛm mmiɛnsa bi ansa na maba masɛm yi so gyidi asɔre wei sɛ yɛ papa bi a yɛfrɛ panjo sɛ yɛfrɛ papa bi akonya na nya bi ankoto a na ɛyɛ nokorɛ o meka de onyame de mpanyinfoɔ bi ayɛ nsɛm mmiɛnsa pɛ ama sɛ ɛnɛ ato a na nyame so de wo ɛyɛ a wahwɛ ne yie nsɛm bi si wɔ wamfie asɛm bi asi yɛ ɛwɔ baabi ani na ɛno na meka ho asɛm kakraa bi na afei maba me topic no so sɛ yɛka sɛ adiifoɔ mpaebɔ a yɛkɔ adiifoɔ mpaebɔ a that time no kuma ɛwɔ pra so yɛnwie na nso mpaebɔ no nwie no na biribi asi Enokase. na sɛ obiara fɛ adiifoɔ mpaebɔ no korokoro mu a na deɛ asi no ɛna ɔde kɔ na ɛda n'ano ɛno na ɔde kɔbɔ amanneɛ sɛ yɛkɔ adiifoɔ mpaebɔ no nsɛnkyɛnni sɛ de si yɛ biribi si yɛ Enokase. yɛnkɔ adiifoɔ mpaebɔ kwa ɛwɔ purpose ɛwɔ nyinasoɔ
Sansa adifo mpabo no ende kura tumi gire nyina so no e adifo mpabo. Na fe nhwemu so abeka ho. Omenka wa mfia se buketu abi. Ekuo bi pie wo giri mu a ne efe ne dumenukuo. Hon kukusuma sai dumenukuo yi mpanyimfo yi ama mokọ wamfie. Na asafo bi ni wamfie. Na amna yekoduru wamfie no. Hon kuku boy amane se yekoduru kunu koti a kan yetem no yensifom. Yensifom. Niamfa anamonan enante kodo abonten enkote brenti na kunu tumi no Kristo mfa nhye yensa. Wamfie minim ho na mpanyimfo so no muso nim ho. Ampa yeduru kokotia no na abobe no nan ana ye nyina sifom. Adwuma ahohoro de maye no ana ye so odwunu mu ana ye di wura kuro mu. For the behade ye sa wamfie abonte no ewa ekobe konsefa anasa ebro sa na yede dwumin esi kuro abonte na edwom puti sale concert fo abakuro no mu benku ni fa na nipa ni boye nim se pa no mo twa fom brim yemfa ensanka obia yadwon ne yeto na ebubufa de mbufa so na mbufa so yede dwumintuye ekotire de ene de betire de si ye de me kasa me kan adaye bebo ne nsankyere ba kopa bi me ke bi akire adwumayefo a ye hia so for you sorry ye hwe no wotisi dwom no na ebi mo kroso no wo ni hwan anya di fopanyi na sorry ye na so fopanyi pa no na sorry ye se adi fopanyi sorry se pa ni ye nyina ehwe de hon kuku de ne ye sua de bi afi adwuma wo ye mu na afi kapanyi pa no wasori ana wo so wasori meba no so yekudu krom ho no ana yagie de ko fie bi mu efiru abegie de ko fie bi mu yeduru fie ho ase pe na ye bompa ya adanyam yase wode ye beduru wamfie ehwe ne bofo aba bofo de ba ya wo se krowura se ohiem wa hemfie ohwi se ohiem awa hemfie mewa ne ba ye ne afiri abedu kurumu ya nkwachi ya babia ohne se ohia yen ye bompa wie se pa ana hon kuku che se kwa mu kwei mu kudu ahemfie se pa muntu me kanhia sa mu chia se pa omunya mo ne adum we na monto mutu sa dum se pa wo de ahemfie otumi be sha mo nsa hallelujah. Ampa yekoduru wamfie ahemfie na ohni tidwom na edom didom tore ho hia ye boago yekowura ho na ohwese ye bechia ana payinjo ma chiamete se o ma nana so nti se ansana ye bechia no ye pase ye bompae sam gina domin no na oma akwan na mo ka motiku na mo ka motiku payin noa onyame fa de kransie na payin noa ebudum na payin to mo sa asodunu mu adunu se onwani sane bebi yedu ide yisa oba sanse kura bontin fa no akofa nsama ba. Hallelujah. Amen. See here see anka yetem panyin sam se ya eye na ahyamnante den
Onwoni sane saa dwum wei adi dwum ogidim ampa na otumfo Yankopɔn ni ba Yesu no ne ho nkunkun no na asane wa himfie ho na akase edi ensa beto nsayem na wanfie hini ti dwom ye tu adwum yi adwum nka ho asori hu nkobi na also bibi na no sane hallelujah Amen. ampa onwani sane yehu ya se ohni hukosoro na watana dwom tem na fei kikikiki ne ntuma na wagu na nanan ni mpaboa ohni mpaboa yehu ya na onwa ni chacha no wato atwene afei na ne mpemfo no ayire no na chi se no na se edan wo ho ya ho no fi betena se na akasa edi na ewura tokuru mu so ongoche ho na say da menye no guase do menko na fe na hu apa na adwuma egu so onwoni sane hallelujah Amen. afi omo ye ya pia na yiwura dem afi shame say ya mo ya so nte say na oto nsa frem no ona sise mo asomato no yi onso na frem nte de enim de enti frem te ba ya mo nsa nko mesi yesu nyame bi o te ase o No kwasem. no obopa yi mu o mpemfo nchen hallelujah Amen. ade chie ama ye kompa bobia o wonfie ho a ti asem bi esiye abante bi edene bampa bobia ho na no yi achim na no wei no achim sei ehwe nchen ana ho kunkunku aba ye pan ni yin pan jo wo so achen ahode ne ba na nchen mese sa ko to sabre obi ene mo twintwam a wo si supan o na o ya baba o enti buntum kwase ahode ba baba yesu no ana okofa branche no ana ode ba adwom o supan jo sori o sori sepe o keke sa huro sepe no o de ne sai bo branche no sepe no na no atene o de ne sai abo na no se o na sepe no ano ya achia na branche no ni o de no wo Brekum hospital dom ho ano na no atene ana asem no ebuka fa kro no hallelujah Amen. ni ekoso bi o de ewa Yesu Kristo di kono hye yensa na ediso nkunim amen Amen. ena wanfie asafo ho Anokure. hwefo ada no momenka baby edi so sem ba kakra bi sai kuyi adumenu kuyi no ekọ baby ani honkuku soma me ekọ baby ani na baby ani fo ni ahia dan na omukọ no school dan mu yekoye mpabo o baby ani sai school dan mu ho na ho na ye mpabo na mpabo ni fiada amra ekowura hyadam ho na ye hyadwumadi na ase sabre no say ye hyadwumadi ase a aya yetoto apono mu yetoto apono nyina mu amra yetoto apono mu ni ye hyadwumadi na se pe no ana honkunku so ande ba me nchen ana mani biye na babia ya school no wono da ho so ye company kase ya adom twem pa bebre omam ko old town ne hin no twem de honkunku ne ka chem se owura bi twem ko fa na bra ne so ko na nchen so a hwede yi na oye nana
wokɔ ne nkyɛn a wofrɛ no a hwɛ ne yie fɛ ne die ma no na ɔyɛ nana kɔfrɛ bra megye akyinya bɔ mpa ya sabe so otwam so sabe ɔkɔ akyiri na mebɔ mpa yɛ wɔsɛ bi sɔre kɔfrɛ bra ofrɛ ntoma sɛ ana wɔda ntoma no kyerɛ me ntoma yɛ ofra no na aduro wɔ ne bɔtɔm pane aduro ɔkɔ akɔkɔ paneɛ ɔba gisa nduro no ne de ɔkɔ ne paneɛ no ɔwɔ ne paneɛ ne sɛ pɛ ɔbɛwubu agu dɛm mu ɔntumi nsɔre bio hallelujah amen na sɛ yɛ somnyame bi ayɛ wɔte aseɛ te aseɛ sɛ me na me bia pon no o sɛ hom na de be bia pon no me hu yɛ no na ma firi dɛm hɔ agya mpanyimfo no na ma si abɔnten na adɔm yi nso ebi kɔ ne sɛ yi ɛna ebi nso bɛ ne sɛ yi ɛyɛ na nanan faeɛ ɛna ahoɔden no de bi sii so mekɔya ampa huhu no ma mekɔhu nana no ayɛ a ɔkorɔ no enti metumi ka nkɔtɔ no sepe no ana mese nana nyame asoma mo nkyɛn asɔre bia yɛ wotwa mu sɛsi a awura ne fikyire no ɔhɔ na mefiri bɛyi onyame sɛ memfrɛ wo mfa me nkɔ mpɛmfo no nkyɛn ogyina hɔ hwemane mu dii na me so hwɛɛ no a ana Honhom Kronkron no kyee no so no mu afei na ɔdi m'akyi ana yɛde ne ba baabi ani asɔre ne mu honhom sɛ panjo sɔre yɛ no mese nanan yi aduro hyɛ ne bɔtɔ mu wɔn yi aduro no aduro yɛ a ɔkɔkɔ paneɛ ɔyare ampa panjo tu na ne mu sɛ pɛn ɔtɔ ne bɔtɔ mu no na ɔyi sɛ penicillin paneɛ chloroquine am sɛ saa aduro wɔ yi nanan de ɔkɔ ne nkyɛn sɛ ɔde kɔkɔ ne paneɛ no ɔkɔ paneɛ ne sɛ paa nana ɔbɛka dɛm ɔbɛbubu na Honhom Kronkron sɛ na ayɛ nsa no ɛwɔ fie ha yaa nanan di aduro no gu hɔ nanan ho dwiri no sɛ na baabi ani yɛwɔ sahwehene ɛna ɛwɔ asantefoɔ so hene sɛ nanan yɛ asantefoɔ no nyinaa hene ɛwɔ baabi ani Kristo de ne nsa kan no na ɛdɔm hɔ no ano ne ho tɔ no a ɔme yɛ pon asɔre no wankɔ bio ɔme yɛ pon asɔre no na ɔse ɔhu bi da na ɛnya nakɔdwa wɔte so a asɔre yi anka ɔme yɛ abɔna so onyame ɔma yɛ nte aseɛ daa amen deɛ ɛtoa so no ɛwa deɛ mede ka ho na afei meampa masɛm no so no ɔbaa bi na odi akyi ofiri suben yɛfrɛ Mama Elizabeth me se sɛ wokɔto sɛ abrɛwɔ bi te hɔ a wɔse supa yi o nti ɛyɛ ato bɔ ase ebi na ne pɛn so no life no na wɔne mbɔ sen ho Mama Elizabeth subi hwɛfoɔ na yere no na odigdi mmiriko n'akyi ɔyɛ odiifoɔ baa yɛhyia baabi ani mpaaba no mu no sɔfo bi mo ne din yo na owura bi a na ɔwɔ makro ɛfɛ no owura brampɔn that time no na ɔnso yɛ odiifoɔ a na wɔda makro asafena no ɔnyɛ somfo ɔnyɛ hwɛfoɔ na ɔyɛ ordinary odiifoɔ na ɔyɛ odiifoɔ ampa yɛn mpaaba no mu no ana wɔne mmaa 5 mmaa 5 ɛba baabi ani sɛ ɔte mpaaba no nka ntɔn nso ba bɛboa owura boa mpɔn hyɛdɛm hɔ no ano ɔde wɔn baeɛ sɛ pɛ no yɛhu sɛ mmaa 5 no ahoɔden aba ɔmo nyinaa so a ɔmo nyinaa ɛwɔ so higigigigigi ei afei mpaaba no mu ana Honhom Kronkron ba Mama Elizabeth ɛso na maame pesa ne nsɛm ana maame sɔre baeɛ panjos Honhom Kronkron sɛ meka sɛ bi nkyerɛw saa mma yɛ a ɔmo so yi ɛnyɛ nyame deɛ ne bia
na amai pani busa won ya bo won so busa wo nipa ya obo won so no sa subo na ya yakobo won no sa subo na mfi nyame enti ensunum tumi no ana aba ma no so nipa yakobo mai na so no ensunum tumi no ana aba mai so a enti ho yesa na enyame nyame de bia ana pani jo busa pani bo ampon se amai ya bo won so wɔsɛ han wɔn abɔ wɔn so wɔsɛ ne deɛ benim deɛ ɛbɔ mɛyɛ so na wɔn nyɛ wɔsafo ma wɔsɛ pɛn wɔn de wɔn firi mɛkuro na sɔfo bɛrɛ bɔ wɔn so wɔsɛ menim ɛna wɔn kunkun bɛsa ba ma no so ɛsa ba mpɛnfo nkyɛn sɛ pɛyɛ papa yi ɔna ɔbɔ wɔn so ɔbusa maame no bu ne bɛ sɛ panin busa boampɔn sɛ wopere busa ho gye a yɛde ma wo deɛn ɛna yɛsɛ yɛde ma wo tɛntɛn noa yɛ sɛ wonuru hwɛfoɔ ɛna wakɔbɔ su nti wapere busa ho agye nti yɛde ama wo tɛntɛn noa bɔnsɛm saa maame abɛbua yɛ a ɔbukyia mpanyin na mpanyinfoɔ de to panyin boampɔn no wɔsɛ me na panyin me yɛ sɔmfo meyɛ hwɛfoɔ ɛna makɔbɔ su deɛ odiifo no ka no menim ho hwee deɛ odiifo baa no ka no menim ho hwee gye mu deɛ woyɛ hwɛfoɔ a ana wobɔ asu panyin mama mo hwɛfoɔ ɛsɛ daabi meyɛ sɔmfo mpo ɔmo sɛ yɛsɛ daabi na afei ɛyɛ de na mɛkɔbɔ asu ana wɔn kunkun san ba maame no so bio sɛ panyin sɛ papa yi sɛ nyɛ ɔna ɔkɔbɔ ɔmo so a ɛnɛ mi ni di nɛ na adeɛ bɛkyekyere no yɛbɛhu deɛ ɔbɔɔ asu no adeɛ bɛkyekyere no yɛbɛhu deɛ ɔbɔ asu no nti nɛ memfa nsuo nkama no na mene di na mpanyini mmɔhu de bɛsi hallelujah ampa yɛapɔn yɛnim deɛ ɔbɔɔ mmaa no asu yɛkɔdu fie no maame Elizabeth ɔsɛ mene di menom adeɛ nkye o na onsi ammɔ na deɛ ɛyɛ mmaa no aba bɔ mpɔn so aba panyin bɔ mpɔn so panyin bɔ mpɔn na ne ho kyerɛ no yi ɛna wɔwɔ so yi kikikikiki afei ɔbaa panyin dwo nkyɛn sɛ panyin na memfa mbɔ ne nkyɛn ɛyɛ mmea afei deɛ ɛyɛ mmea panyin deɛ me ho yɛ me no mentumi ɛyɛ mmea panyin dwo mɛnsa sɛ ɛneɛ ɛtu saa bɛn na ɔfe so kɔkɔte ɛna ɛhwɛ mɛ kuro nti ɛkɔbɔ ɔfe so mpanyinfo amaneɛ ansa na afei mama Elizabeth panyin dwo fɛ ne bɔ mpa man sɛ soma no efiri nyame nhyɛ ɔden sɛ nka adeɛ kyi a panyin bɔ mpɔn kɔbɛte ntoma onyame na nti asɛ daa Amen. wei ni nokware gyidi asɔre tumi no enie yɛka nokware gyidi asɔre no a tumi no wei ni the power tumi no enie honhom no mɛsɛ mpanyin sɛ saa abakɔsɛ bɔ sɛ nyinaa mpanyin ɔda wo ma wote adwa nso no ɛda w'anim ɛyɛ amo ntwɛhwɛ bi adefo panyin ɔdwuma no so yɛhyia asɛse yɛ no yɛfrɛ adiifo a yɛ wɔ kuma sɛ mom na yɛmmɔ mpɛ ma wɔn no mehwɛ wɔn ɔmo dɔɔso papa adwuma da w'anim challenge da w'anim no ɛso na sɛ benya akopɔn no ɔbɛka wo ho Amen. na ɔbɛtuma de nkunim nso hallelujah Amen. afei ɛberɛ nti memmra masɛm no so me nsɛm no yɛ nsɛm mmienu pɛ ne matena ase me nsɛm no yɛ nsɛm mmienu pɛ deɛ di nkaa no se ɔsom ɛna ɛma nipa ɔpagya saa wopɛ sɛ woyɛ yɛpagya wo a na wobɛdu saa mpɛmpɛnsuo yi a adiifo pɛ yi tɛ dwom yi a gye sɛ wosom Nokwasɛm. gye sɛ wosom sɛ woantumi ansom a aha wonnuru hɔ
Osom ene mani paso. Osom ne pedimpa. Meni mabunu ekasa ena awie yi. Gidimu mabunu. Gidimu mrantie. Gidimu maba ana sabe no meni wo kasa yi. Me say osom ene pedinipa. Anokwasem. Ombesa osom yi. Na nso besa ogidin ebe yie. Enye yie. Say kasa Yona me okuma say de wetina kamia ne Yona asumura. Beka asumura won kan a na etu fa mu hunu na kumasefo de omunim asumura. Onwati din pa enti efa me Yona asumura. Yona asumura. De din kan no me de asda eni kabia ema kumaseman titu eni abrepo. Me fi me sumra no me be hye kumase fo jeme na abrepofo eso me mu enti onyame nhia safo yi Amen. de omo hwe me ho bia no nyame nhia won Amen. me say so obi be hu say yes Yona na Yona odifo ye ofra sumra na pikure me say me na me hwefo ho da bi na me wo hwefo wo sumra na edi me gye nyina no na eye osom so obi pese nyame pagya no say ye adin mamu say ye nsankam say ye junto mu anasa akyede bi nyame de ma obia no so pese oba soro a yesa osom enne na mafoi metma kase omom pesom nanso ompese nyame hyira won na mo ye kese ne yati won din oboa se nyame hyira wo ana won sum yi won timi masoro se obi ya obeta etie yi mpanyin ayi bia no na oye osomfo bia wasom ne mpanfo ndi nani hu no ana hon kokora peke no na obetia ha enne mabuna ba ogidi mu yi empeso nemu akyade nyamere ama won no emu mo adwuma na omo ye ne pa nemu asoma kan no de dabi sofo azepoku o ha mpacho soro ha ma frère sofo abrante na yen person no na oyebenu yakuma no so na ene mpenfo se akoda hu nsa hohoro a woni mpanyin didi enti ene asepoku yi no wa ban mpenfo soro mu aka mpanyin ho na be mpenfo ko bia no oka ho busa se edan Oso. Edan ani ahurase Penyazik me mo okoye kakra bi girifo mpemfo hwan na osom kakra bi ima wawaka hallelujah Amen. yes so your mentor bro say your mentor sade onyankopon nam ne tumi na hoden wode afiri akurase ban no wode abeso ye abrepo this to a pastor Padre Thomas one dey show me mu ye kan obi a was me som no pa a sa wo ma me warning se me firi me fie ba na ma me chia no a me yadi ma me koduru ho na ho ye ya no amuna yeso ma me chia no wo ni fie na me na ama enti ompese obetie ma asem no wode na so enti tambia no me som no ebo kase pa abo ne nchei efiri ono na pani achia ene pani Abraham so me ko tena nchei kakra awa asaman
asama na honhom di kan de me tefa mu one na di kan no a kuku asbayire ono a kuku asbayire ono a ne twi wotwa dua en wodi twi ayi ti yekodo ne kuku ase en atani ho ana wodi ye enti kuku na ase no aye no se me twitwa babadua ne banche ye de koma ne mmoa enti wodi aduane ne ma me no a mitwitwa banche dua no na me hu se bibi aba medi meya me hu hwie nyeye banche dua no ayi no banche aba ne ayi no enti me tisi kwa so enti me kɔ no tiasa kasa hodo nko enti me duru kwa mu ana kasa no ma me sade me hu ya no se ma me bi ne ba omo yesrem omo de omo yesrem fo omo yekromani omo free asama de ba bi ampa abobia no wono na kwa ba ko so bi kosei ena omo free mu hia me enti omo hia me na homo ma esma me so ayi na me san was enkrofo e de mu free mu kuro mu ba na mo ani agea enwura ma so ani asa anche hallelujah na ma me ne ka no na me kura me nim ba bi amenam enti me duru efia me be wura kuro no ma na honhom na te de aye me firi enwura mu ho no a ede me ba no na honhom na te enti me firi ono me sa besen koguom ti pani achia enam kosom no okwakuapem okwa bia ne poma no ekura no de aka wakura ho no me ne kofa firi akuapem woni krom yakwa na ne nwia bi ne nana bi afra na kwabena na wasene se wode baya abampoma wo mo boban ya no omo atuo ye no ti ohu ya no se bra ade ne kura wo so me ya carpenter ne na ye me fe na me ya na masene sem de wase me minti ena nyankopon am wasene fa poma ne bra anya abampoma enti pani achia pa na me fi pani to masenche ya na me kɔ na masaba amen Amen. Mamusa baako kwa na uko sampe mfunche no ade apate pa na uko ya omma wo ye kan nko a so me ka oso asem na mbom pe na na opa hu mu no na asa de na wo yesa ka ho biu kwa omo ma me kodo me do me ma me nche no me na me so wom me ma nko ba de da obodemase enso me ko pani nche a na me kodo na de ma pani achia ni je me hu ne se na owo akwala bi wa friend Peter ena pani achia ka kyan se enkodo ne nya ado afuom enti me nya ado an me do asie fitaa wono nso opese enkasa ya nongu no enti oba na Peter da e wa afuom ho ena me ma do enti sa wo gina kwanse ho ena wo ka kire Peter se wo Peter do no free kuma se bae no hwe ado a wado fe ena wo de wo so ndo na wo sade ohunhum no sa na o ka kire me sade wasi ado enya ado ayi mu no sa na ohunhum be amen Amen. Oyamanti aseda Amen. me kasa kire nyamemba afi yanko tronse no mu Matthew efa sembi troye 20:24 Asempa ne se me se osomo ho no ene na pagi dipa me ne so panyin na mu no na onim se obeye so panyin eno kwasem. na onim na me so minim sada wo so te ote ho no wonim se be dubra bi am wa ba ha hwe panyin kufia je adifo panyin awo oyoku nhyiemu ase oyoku nhyiemu ase ya ho na panyin kufie esmaye sa panyin kufie no ono ye adifo nyina panyin na panyin o ye straight hu o ye straight ugu a ya ho na bofo ba se ohiam ne panyin jon ana ampa ye koye ya koye no ne panyin wofa panyin kodua papa yi nyame fa de kransie Amen. yakwa na omote efie ya na ede nkosuo mu e wo oyeko no na omote fie na nim ana pense
panyin abo ɔsɛ wɔn transe ne dua bi da hɔ na ɔsɛ yɛn transo yɛ transo sɛ pɛ no ana panyin Kofi Agye adiifoɔ nyinaa panyin no ebusa panyin John sɛ John adwuma bɛ na woyɛ na edi na yɛ nim sɛ ɔka huhum asɛm ɛfɛ di nnwuma mu na wɔsɛ dabi mɛka hu na adwuma bɛ na woyɛ ana panyin John sɛ wɔtwa force sabe de panyin John wɔ baabi ani anaasɛ ɔfen so anaa ɔfen so ɔna wɔsɛ metwa force wɔsɛ force no yɛ ho adeɛ wɔwɔ deɛ na sɛ ɛwɔ bi deɛ ɔna wɔsɛ panyin ɛmea me deɛ na metwa nti mɛbɛ hɔ abatoɔ mu ahu sɛ force no ɛyɛ wɔwɔ deɛ wɔsɛ panyin an woba abahu sɛ ɛmea me deɛ ɛna wɔsɛ Yona wɔsɛ ɔdi adwuma na ɔyɛ nsɛ papa mewɔ asomra meso medɔ koko wɔsɛ koko na yɛ wo deɛ ɔna sɛ ɔbɛnim papa mu nyinaa na wode papa mu nyinaa yɛ gye nya wo deɛ mesɛ ɛyɛ me deɛ enti sɛ mebɛ asomra a ma bɛhu sɛ wowɔ kokofoɔ yɛ a woyɛ ho adwuma mesɛ panyin woba bɛhunu wɔsɛ musuo mu mo na mo yere mfa mo ho asɛm bi mmra n'anim ɔhɔ na mbom no wosɔre a panyin Dwo de mo nenam monim sɛ panyin Dwo no ɔwɔ no store monim sɛ panyin Dwo ɔwɔ no store na wode musuo mu mo na mo ho asɛm bi bɛtɔ m'anim mbɔ ho bosome a edua mo buro ei hallelujah Amen. ampa me ne papa efiri n'anim hɔ ne yɛ korɔ no ɛkorɔ mu no sɛ we nyinaa we asɛm difo pɛ na yɛ opura ne yɛn hwɛ adwuma yɛ nyame de yɛ yi ongoyu goyu ana me no yɛ fɔko no adi nhwɛmu aduru yɛm sɛ kyɛ wo bɛ hyɛ den ama okay dara nyina asɛm koraa ampa panyin Kofi Agye ba asomra ana ɔsa kɔ ɔfe so wɔfiri pɔw aba asomra ɔsɛ ɔwɔ bɛsra yi ɛkɔ kokofoɔ mu kokofoɔ so nyina ne papa de ya hallelujah Amen. ɔsa kɔ baabi ɔsa kɔ ɔfe so ɛkɔhwɛ adwuma yɛ a panyin John ɔkaeɛ no mpanyinfoɔ no ɛnɛ panyin no afoto ɔde tuu yɛn no ɛnɛ ne bɔ nie nkramɛkye no minister wɔ nkran o na mewɔ kokofoɔ wɔ somra ɛnɛ na boa me ɛtamakyi mante amen ɛyɛ meyɛn kɔ twɔnsen mu Matthew 20:24 Nanadawo Asemi Fritito Odomankuma Asamu Fritito Odomankuma Asamu Fritito Odomankuma me say ɛnɛ mmabu abɛ wɔ gidi mu yi no ɛmpɛ som ɔmo mpɛ som nti no mesuro ma mo sɛ ebia baabi yɛ adu yi ebi na mu bi andu Matthew 20:24 Asɛmpa no sɛdeɛ Matthew kyerɛ mae ɛti aduonu yi mu aduonu nan ɛtifi ntwerɛ wɔ sɛ ɔsom na pagya nipa mote yɛ kabi wɔ sɛ deɛ yi ɔsom ɛna ɛpagya onipa sɛ ɔsom hɔ yi no ɛna pagya nipa na ɔbɛyɛ diifo panyin
na ɔbɛyɛ adwudufo panyin na ɔbɛyɛ asankafo panyin na ɔbɛyɛ sɔfo panyin ɛyɛ ɔsom na ɔbɛyɛ sɔfo bi ɛyɛ ɔsom na pagye nipa ɛnti sɛ obi wɔ fie na sɛ ɔtia mi a na sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛsom a akyɛdeɛ no deɛ ɔde ama wo nanso ɔhwɛ a baabi a wo na ɔhɔ a na ɔbɛka wontumi nkɔ anim wontumi nkɔ anim na mo sɛ wode ɔsom ka ɛdi nnwuma no ho na sɛ akyɛdeɛ ho deɛ a mehyɛ ɔbɔ wɔ Yesu di mu sɛ wobɛkɔ soro amen ne ɛbɛte wo nka wɔ gyidi mu na wɔhwɛ a wode no kɔ deɛ ɛbɛkyerɛ yɛ deɛ no ɔsom no nti ahobrɛsɛ nti obuo nti ɔsom no na pɛgye nipa ɛna wotu kwan wokra mpanyini odifoɔ yi ɛna wotu kwan wasafiri mu a ɛyɛ wokra mpanyini mekɔ a mewɔ nkran na watoa me mefiri Kumase na mabusa sɛ Kumasefo mpanyinfo ho te sɛ ɔsɛ mo nyinaa ho yɛ yɛ nso wanka Kumasefo mpanyinfoɔ wadu nkran na nkransofoɔ so nso du Kumase ne ebusa mpanyinfoɔ sɛ ɔmo nyinaa ho yɛ hallelujah amen wo fie ha wa ɔsom na pɛgye nipa sɛ wokra mpanyin na mpanyinfo deɛ nsa to so bɔ mpayin ma ɔsɛ pa wɔyɛ du sɛ odifo bi wɔ fie ha bɛtuma akyerɛ me sɛ ampa dwumadi a wokɔdi yɛn no yɛama wo akyɛdeɛ bi hwɛ ɛnora sɔfo panyin ɛsoma me ane panyin bɔntwe sɛ yɛnkɔdi dwuma bi yɛnkɔbɔ mpaeɛ ɛwɔ agyekɔgya akye ɛnora yɛkɔɔɛ no yɛkɔyɛ adwuma no wie na deɛ owura no ayɛ a nana yɛkɔtoo no no ɔma yɛ nsamhyɛdeɛ sika 1 million mebaeɛ no mbɛbɔ no amanneɛ papa mɛkɔɔɛ no ɔma yɛ 1 million wobɛtuma yɛ saa ɔsom ne pagye nipa yes na edu no teeɛ no na Yesu baeɛ no ɔpa adifoɔ ɔpa asuafoɔ na ɔmo yɛ 12 anna ɔne ɔmo nam na saa asomafoɔ 12 no ɛna emu 2 ɛkɔ Yesu anim na bibi siye kɔso na edu no teeɛ no ɛna saa 2 no ɛkɔ Yesu anim no ɔmmaame adini no kɔ Yesu anim no ɛna wɔka kyerɛ Yesu sɛ miwura Yesu mipa ɔkyɛw wahenie mu no deɛ kyerɛ no sɛ wɔtɔn ahengua no mu a memma 2 yi no ma baako ntaw nifa ne baako so ntena bɛgu ma me saa request wei ana saa maame yi ɛde kɔ Yesu anim sɛ wahenie mu no deɛ kyerɛ no memma 2 yi baako ntena benkum ne baako so ntena nifa ɛma me na ɛmra saa maame yi kodi saa dwuma yi sɛ ɔde ne ma 2 yi ɛkɔpa ahenie no sɛ baako ntena benkum ne baako ntena nifa no ana ankae 12 no edu no tie no ɛha wɔn papa ade ntena yɛ nam na yɛ tim yɛ nyinaa ɛkɔ na ɔkɔ yi wɔn ma 2 afiri mu ɛkɔ kyerɛ Yesu sɛ deedi akyi no wɔtena ɛtɛ modwa no so a ɔma nko ama no baako ntena nifa ne baako ntena benkum yɛ aka no so yɛde yɛn tan maame wo ne yɛ ne yie wɔyɛ nipa no nyi mu wɔhwɛ nipa anim dodo nti nkae tie no ɛha wɔn yes na edu no teeɛ no anuanom baanu n'asɛm anyɛ wɔn abodwo ɛha wɔn paa yes ɛna Yesu frɛ wɔn baeɛ ɛna Yesu ɛfrɛ nkae no dunu baeɛ ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛna wɔka kyerɛ asuafo dunu sɛ munim sɛ ewiase amaaman ahemfo edi wɔn so sɛ awuranom na wɔn munim sɛ ewiase amaaman mufoɔ no ahemfo ɛne amradofoɔ no ɔmo di mo so sɛ mo wuranom munim antam no wei ha mo ampa sɛ owura John Mahama yɛ president ne no ɔde yɛ so ɔnoa mese sɛ wokɔ bimbila a wɔde kafe ato wɔn so sɛ ɔmo nan nti wokɔ sɛsia no a ɔmo da 4 tumine nti ɔsɔ ɔmo nan nti wokɔ kuro hɔ sɛ paa nɔnan ne bɔ sɛ paa na nnwa no nkokɔ nyinaa na abɔnten na nipa hyɛ dɛm ne wada
onyame man tia said Amen. me say obi a ogma ne ho so no nyame bra na se o so obi na ju so we somfo a Yesu Kristo be pagya wo yes Munim se ewiase amama ahemfo di won so se ewuranom koso e na won mu akese no edi won so tumi nanso ente saa wo mumu na ye mu de Kristo mu de ente saa wo wiase amama tumi na mu di no ene emu ahemfo no wo de ba Kristo mu de a o se ente saa enti mo ma de esi ye mo na ha mo suafo mo na ha mo yes na emom obiara opese wo ye okese yo mumu no ma ne nye osomfo amen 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 so obi pese wo ye kese pa wo mu ni etu di se wo ye difo panyi bi wo ye difo kese bi wo ye dunturu bi se pa yi so ye dey ye osomfo wo ye obi aya wo som wo de achade no wo de som enfa wo sere wo sitie bia no ese wo kofom na wo som hwe me kodu nkan no me ko tra poku ase na me ko to empemfo mienu bi ba ko efere panyi ba ona yeso panyi ani panyi bo ache sa awram mienu yi so no mbedi ase na so mbedi bi mu a oboa so no mbedi ase na wo mbedi bi mu oboa ya kan nimdifo a ani nyansa sa empemfo mienu panyi bo ache ani panyi ba ni be ba ko obobu no obu be ne sei so ipa ne ye ebu fo woni di asaba obu be ba ko sei pa o saso ne ebu fo sampenfo yi na mkoto won yona na me ofom pa na me ko de me san ye tebe tase hu se wemu omo ye very intelligent na omo nam twuro nsem bu so enti me sum won hwe ma me kasem bia ya pan ba ne pan ba cheka kire me na gidifo wa asase kese e opuku ase ya eye gidifo dia ya penya nane o taifa o dia che asafo no na eye 18 plots eso papa enso na nya ho ne ya asore na poku ase hene ama ya ba bia ya ede ya mpabo na o de haye dakro ana panyi ba ne panyi bo ache se yona ye ka bi ache o asase no ya bre wa ha pa se de azik buama ani apre so pa ya na ebedi ha se no ya bre pa na asase no bobodia ne dina dwom ne asafo no se pokwa asafo no ka bibia o mutie ka che won na o man baako poto no baako ọmọ bọ̀ọ̀kye baako na mi pẹ̀lú baako mi nfa mienu wọ́n yẹ ni musa o kan asaforo bẹ tie ne yẹn ho no yẹn ntumi nka eti kama yẹn ehwẹ bẹnfo ni mu din mímí ka ho onyamaya nti ase daa amen kana na gye ma yẹn. Nanka me say mbemfo ka say wefa baako wefa mienu nanka bia me so nya fa da bi nka ho ne me nyina ho da me nka ne me kase pa o man sabeka onya me ante ase da amen me say me ya ko asum mbemfo no ekofom metu ano so yes Matia sempati aduno imodiunu nso yes na obi a opese odi kan e wo mumu no ne se obi pese o ye kanifo no se odi emu a onya koa onu mo onya koa odi fo te ye somfo te ye duntune te ye se obi pese o ye kanifo we emu a onya koa na onsum na wonsum enti panyam akwen sofo edi fo panyi me kaisem bi se sofo panyi suma ye me ko sirem menini nanti bi na eno kwa no eye mark ba ko pe ye kodu sirem se pe no ani ye frɛ sɛ panyi ne ba wu o na chi na enkare be si ye mpemfo no eso no wonte na ye huhu na ofri ahai ko no na ba na yare na so de abofri gya ho ana ye ko sirem no ana nkra ba sɛ akora na wu
akasa ye bebo papa yi amane nti ye mbemfo no na ye hu afi ye ya no ana chense pani esi de asie ni o se oh no problem o me ento akonto so penjo wo ho no penjo besie no nti mo me enko na uji se onyame o ti se o nyame mpenye ne pakwa mo me ento akonto no so na penjo wo achi no obesie me ba no ana se penye wo de anu oden de be gisa woko se aka wo yim ko wo achi wo se penye nyame yire ne besie no me kwa akora no nyane akora no nya wu awie enti bo me enko nyame adwuma no na ele se yura bi penye abusua wo ho ye ka brɛ ansa na penye eti asese okay mate muntu aso me kwa san ba ampa obai asa ba beto ye awa tamale hwɛ nyame onye mistake Abi. sa wo se wo nso a ompagya wo da no matter how wo junto auto no matter how wodi ma wo ye wo bɛka fam yesa wo so mienkum Na obia opese odi kan wo mumu no. obi se odi kan wo mumu a Ma no nya akoa. ma onya akoa buruburu no wonsom enne na mafo abayi ampa son na wo mpese wo bɛyɛ akoa de ntima menya sa topic we last week yi no me ye program ɛwɔ fanko ana me gyina asafo nanim ana me to asafo nanim sɛ maka mpemfo bi ba ahoho bi ɛba enti mmabunu no me pe obi na wato ne ho asi hɔ na mpemfo no ba maso wɔn so ma asafo mu a me wɔ mrante ne maba papa ye ka yuto a ebi wɔ fanko na me gyina hɔ na aso ye no na me sɛ amante nyinaa ba na maka sɛ o bodo soro do me sɛ maba ni nyinaa ba na maka sɛ o bodo soro do me kai no obi ayina ni wu ana maba mienu a ye bo so nkyɛe no ɔmo ne ba ɔmpie ana mante mienu pɛ ɔmo so mo nkyɛre ɔmo ne pie sɛ panyi bɛso wira hoye ana me bɔ mpa ma wo ampa ahoho do bae no san kranketwe no ɔmo ne bɛso ye ɔmo akanya mo na ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ difo akɛse adwudufo akɛse na ɔmo bɛyɛ asomfo ɔbɛyɛ asafo mpanyifo na ɔmo bɛyɛ ahwɛfo ɔwɔ fanko ɔmo ansom me ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛsom na ɔbɛda abɛdu baabi madui hallelujah Amen. yes Na sɛdeɛ onipa ba no amma sɛ wɔn som no. na sɛdeɛ ɔwura yesu no bae no wɔama sɛ nipa nsom no o Na mmom bɛsome. na mmom ɔno mu bae no ɔbɛsom yɛn yesu bae no mese ndibra yɛ ekura no na henkyɛ no wɔde to soro ana wɔfa akwate bia to ne ho soro na ɔbae no ɔbɛyɛ ne ho bibia sɛ akoa ana ɔbɛsom yɛn ana ne honhom no bia ba wo so ana wo so wo da wo nsom yesu honhom no bia ba wo nkyɛn ana fa saa honhom no ɛsom mpanyin ɛsom dipa no wo sɛ wo nsom na ɔbɛyɛ dɛ yɛ kenefoɔ ɔbɛyɛ dɛ na ɔtuma yɛ kenefoɔ onyame nti asɛ daa Amen. obi a yɛ ɔyɛ somfo no ɛne nyame pagya no Ɛnokwasɛm. maka kyerɛ me ba me bɛyi yɛfrɛ no Joshua mewɔ abɔsoɔ bi wɔ hɔ mpanyimfo na ɛbɔ me mewɔ abɔsoɔ bi wɔ hɔ difo mpanyimfoɔ ɛna ɛbɔ me ɛne deɛ menta mfa mmɔ Joshua wansom me a memfa ma wo sɛ alata de bi bana sɛ ɔbɛsom me a mede bɛma no na me ba no wɔyɛ somfo ɔsom me papaapa enti ɔnkɔ so ansom me na ɔkɔ so asom me a ebia onyame nti ase daa Amen. de ɔbrɛ ne ho ase no ɛna nyame pagya no Ɛnokwasɛm. ɛhɛn Sɛdeɛ onipa ba no amma sɛ wɔn som no. sɛdeɛ onipa ba no amma sɛ yɛ ɔnsom no no Na mmom ɔbɛsom yɛn. na ma ɔno mu baeɛ no na ɔbɛsom yɛ no Na wɔde ne kra bɛyɛ agyedeɛ na ma wɔde ne nipa kra pii. bɛyɛ mpatadeɛ ne agyedeɛ maayɛ no Ɛno no. ɛne ne ɛsɛm no sɛ
Osom. Medianu aba na wie. After me akọ de to so mienu. So obi ampa se osom a nyame mpagya ne da. Anokosam. Nyame mpagya ne da. Medianu aba na wie. Nia to so mienu ne se ade na nipa kafa ho. Enti ade na ya nipa kafa ho. Where your question mark kase. Sana ya wote ho nsam. Sana ya nipa kafa ho, efia ya wote mu, brono ya wote so, ene baabi a wo ya adwuma. Na afi wo samba gidi no mu a, de na ya nipa kafa ho. Sasam we buafa. Wo nsam buafa. Sawonte, aya ya ka o. Ya ka wo nsam papa. Trede. Ya ka o, wonte. Eno so ye nsam aye to so mienu. Oro Yesu yi ya oba ye no, ye ka ne nsam. Na nsam ya ka ye no, ene de course no, ene me pesa be ka chewe. Luka, e kan nsam bi tire. Luka yi e fa nsam bi tire. Na sam ene be de ma we, eti nwotwe. Fafri dunkron, ana dunwotwe. Asampa no said you look at Roman. Tinkun mu edu nwotwe. Yes. Na eba say ono nko a ebo mpaye no. Na eba say wura Yesu obaye no, na ono nko ebo mpaye no, me say asane mato bi say, ade pa na nipa kafa ho. Wo nsam no aya wote ne say. Ensam e kafa ho no eye, e ma so bi nkoso. Anasa ebetwe aso bi asai. Yesu baye no, na obo mpaye. Yes. Na eba say ono nko a wo bo mpaye. Na ono nko a bo mpaye no. Na nesuafo no ka ne ho. Na esuafo no dumi no ka ne ho. Ana obisa won say. Ana Yesu ye busa esuafo no say. Aya nkrofo akwaku no kasa me ne hwan. Aya minimum no ayamonte. Say nkrofo akuku na ye mu adwuma no. Aya na mo ka me ho nsam. Na me ho nsam na ya mo ka no. Na aya mo sesai. Say na gidifo nso ye na mo yi no. Aya ya kan ho nsam. Na o ho nsam ya ka no. Aya sesai. Ya se wo de wo mu ade wo ho. Ya se wo de yankan wasam. Wo de yankan wasam. Me say ya de ne mpemfo nam no. Mpemfo hu say abrante we ebi o nasam de yemu mfanto yankan asam. Yankan asam. Sana o te wo ho. Wo yankan wasam. Onyo mente aseda. Amen. Yes. Ana obu ase ne say. Ana esuafo no ebu ase ne say. Ebinom se wo ye Yohane suboni. Ye nam yi. Papa, ohun danse de ye die. Ohun nsam ye kan, ora Yesu. Aya na ebim kase. Wo ye odifo. O so wo ye dey. Ebinom se wo ye Yohane suboni. Yohane suboni. Sana ye de wo etoto. Unma no, ene osuban no, de ye tatri say, ye se wo ye Yohane suboni no a. Mewa no, Yohane suboni no abaye nwuma. Na nyuma obaye no, ene kwan oboye no, ene Yesu baaye. Enti bi mu say, wo ye Yohane suboni. Yes. Na ebinom so ka say wo ye Elia. Ebinom so say, ohun danse bi obodi an say, wo ye odifo kase bi a wo gidi wo Israel mu a ye fe na Elia. San say unma na ehu. Enti sana ye yete. Sadanse de de yete pa. Ebinom so wo ye Elia. Ana ebinom so say, yes. Wo ye tete adifo no mu baako ana ebinom so say, unma no, osun no, ye de to ho a, wo ye tete adifo no baako. Ana wasan sori. Ana wasan sori bi o. Hallelujah. Amen. Wo ne hwan. Wana wo ye de bo compare no. Wo ye pan ache a. Wo ye pan Kofi Agye. Empenfo ye omodi anim kan no. Say de wunuma, wo som, ana usupan eto wo ho a ebe yiye. Wo nso wo ne hwan. Adwunfo bi o mato gidimu adwumo gidimu. Ye ka adwumo a. Ye won gwangwa adwum. Na mfidie sei na ni ho. Ne san kwa adwum no. Sa adwunfo no hia na edafom boko a, wan hwe obetete wo shirt. Wan hwe otade obosunsun mu. Efredum, efretumi.
hwɛ kɔpra so yɛkɔ di fam taabɔ ana robonfo minim wɔn na minim wɔn ne yɛpɔn no ana abanti bɛ fɛm sɛ panyin bi so ɔfrɛ me ohia me ana medi n'akyi ama yɛba pra so kuro no mu market hɔ yɛduru hɔ sɛ yɛpɛ no sɛ ɛhɔ na robonfo ɔmo te bɛn market ne pɛɛ na minim mbɛduru hɔ sɛ yɛpɛ na mmerante no ɛte efie n'anim Noah Gideon mo ɔmo te efie n'anim ana ɔmo to saa nkwaakwa adwom no beso me ho so no ɛpɛ dwom mbɛduru hɔ sɛ yɛpɛ yɛ ɔmo to dwom sɛ yɛpɛ no ana ho no ɛkɔ hɔ ɛna na aba me ho yɛ no na me gyina taa so dwom adwane mfimfini ɔbaa bi a yɛ wɔtɔn nam sane nam no na ɛyɛ adwene nso na honhom no ɛyɛ mogya nam bɛyi nam ɛm so mu adwom hɔ no afei na ani adane ɛyɛ nkwankwa adwom nti hwɛfo no sɔrɔ ba yɛ sɛ pɛn wɔ sɛ mina me frɛ no na ɛyɛ nam mane kɔɔ hɔ ɔmo sɛ dabi pani nyɛ mane kɔɔ hɔ yɛ yɛto adwom yɛhu yɛ sɛ wɔduru dwom hɔ saa bɛrɛ na me ne kɔnduro onyama nti asɛ daa amen ebi mu abɛyɛ adwuma no na ɔmo yɛ adwontofoɔ na ɔmo yɛ adiifoɔ na ɔmo yɛ mpanyin a na ɔmo yɛ mpanyin ampa ɔkɔsɛm ne sɛ ɛde na wɔn ka fa ho yɛde yesu kɔmpɛn odiifoɔ elia yɛde yesu ne kɔmpɛn adiifoɔ tetefoɔ didifoɔ bi ɛne yohane sobɔni na mebusa wo sɛ wɔn nso wɔn a ne yɛmfa wɔn to no ho wosoma yɛ a wɔn mu yi ahobrɛase anaa wodwo anaa robɔhwɛfoɔ no sɛ mpanyinfoɔ tena sese a wɔn tena ha bi na ɔtena kɔ na robɔhwɛfoɔ no menim ne din yɛrɛ fi ne din panyin safo wɔyɛ odiifoɔ ɛsan yɛ hwɛfoɔ na mpanyinfoɔ tena sese a ɔntena ha bi na ɔhyɛ kɔ na woyɛ odiifoɔ wɔn nkyɛn no woyɛ dwuntuni a wɔn nkyɛn no nti wo yɛde woto panyin safo ho na ɔdwo na ɔda fam sɛ yɛde yesu kɔmpɛn saa adiifoɔ yi akasafoɔ yi a mebusa wo na awie sɛ mimi ne wo wɔn a yɛde woto no ho bɛyie wahantan bu a wɔn mu adeɛ kɔ a wɔn nkɔ fam yi fie a otwi fam mpanyinfoɔ yi so yi aha nkɔ ha wɔsɛ panyin hɔ na mefiri mi bɛyi nti wo yɛmfa nto hwan ho ana yɛwuewu ana yɛpagya wo de wɔba soro ha yes Luka sempa eti nkunu yi mɔdi no yes na yesu sie n'asuafoɔ no sɛ ana yesu sɛ asuafoɔ no sɛ na mo nso mo se me ne hwan wo de me mu nanam afei yɛbɛgye de no mu o wiasefoɔ no de na ɔmo ka ne yie sɛ yɛde ne ehwɛ ne nnwuma a wɔyɛ ne ho a bɛsɛ odifoɔ elia no a bɛtetefoɔ no bia afei yesu ɛsan de n'aba efie waa sɛ mu nso yɛ me ne mo nam no ne nso me ne hwan yɛbɛgye de mu nti sɔfopanyin john ɛkyɛn ɛbɛtuma de ohun danseɛ adiifoɔ nyinaa panyin nti bedu baabi ne sɛ ɔsɛ meeku baabi meepɛ odiifoɔ bi ma wɔn di m'akyi a wɔyɛ de wɔbɛka ho wɔyɛ de wɔbɛka ho baabi a yɛ a anka yɛyɛ du yi no yɛyɛ n'ano yi na mmeba no sɛ mohammed polo menim ne da mmeto tv ayi no ana mehwɛ no na saa mohammed polo no wɔkasa nti metena ase ahwɛ yaa yɛsɛ the whole ghana sɛ ɛkasa bɔɔdo driving paa no a obiara ni hɔ driving paa sɛ no obiara ni hɔ ɛna na ɔmo interview no ɔka nsɛm pii na ɔde bɛwie no ɔno sɛ ɛnamafo yi abɛn ɔmo bɔɔlo yi no ɔmo de yɛ sika na ɛfa experience ɛde bɔɔlo deɛ ɔmo nim nti ɔmo ntumi hyɛ goal ɔmo ntumi hyɛ goal sɛde yɛsɛ twitwi ɛtwitwi a na ɔtwi kipa ɛhyɛ no wɔsɛ ɛnamafo abɛn no ɔmo nim ɛna ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛhunu nti ɔmo hunu
na ɔmo deɛ no sika money hwehwɛ owura ne din metie ne nsɛm paa amene ba yɛ die mu ɛna me ba yɛ die mu nti yɛwie ne nso mpaabɔ yi no nti wode nyame akasa paa sɛ nyame mfa wonye biribi ne nso mpaabɔ anwie no na kuma sɛ nyina bɛtɛ wo ka sɛ do nyankopɔn nam odiifo asɛm so ayɛ no ɛyɛ anwanwade a yɛhu bi da ɔkɔgye ne hyɛ hallelujah amen bɛsɛ yɛmfa nto hwan ho ɛberɛ kɔ yes na yesu si yɛsuafoɔ no ana sɛ yesu sɛ asuafo no sɛ na mo nso na mo nso me ne mo nam da biara no mo se me ne hwan me so bɛyɛ hwan me so bɛyɛ hwan sɛ yɛhwɛ deɛ mpanyimfoɔ tie akonnwa yi atire yi de nnwomadi ho ayɛ a yesu busa yɛn sɛ me so me ne hwan me so me ne hwan yes ɛna simon petro bua sɛ ana simon petro ɔbotan no obua sɛ ɔbua se owura yesu sɛ wo ne onyankopɔn ba wone kristo no ɔtomfo nyankopɔn ba baako paa wobɔɔ soro bɔ asase ɛyɛ wa mo na ɔsoro ɛne asase so tumi nyinaa no yɛde ama wo Aye. yes na yesu hyɛ wɔn kete ɛbra wɔn sɛ ana yesu hyia wɔn ketee suafo no bra wɔn sɛ wɔn ka wei nkyerɛ obiara sɛ saa hintasɛm wɔ sɛ deɛ peter de ka yi no ɛyɛ hintasɛm monka nhyɛ obiara mante amen amen mante amen amen mante amen amen wo so wo ne hwan enti wo ho bɛba mfa so ama mpanyimfoɔ yi sɛ woyɛ odiifoɔ sɛ woyɛ somfo sɛ woyɛ sankani ɛne adwuma no akyɛde bi nyamde ama obiara no enti wo nso wo ne hwan saa asɛm sɛ wei ɛde no awie yi me ne kumaseman ɛne nokora gyidi asafo nyinaa yɛbusa yɛn ho ɛde na yɛka fa wo ho osuba nti efie a wotem no wokɔ nyina wontumi nhyɛ wɔdwom wɔfoɔ koraa anim sɛ saa atade koraa wohyɛ bi Aye. da bia watade hyɛ baage mu osuba bi nti ɛkɔsɛm masɛ mu sɛ nyinaa sɛ peter etumi ehu sɛ yesu yɛ ɔbotan a yesu no ɔno ɔsoro ɛna asase nyinaa yɛ ne de ade a ɛne na wo nso wo ne hwan nti panyin gye wo so akyina wo ɛne adiifoɔ nyinaa panyin ebɛtumi ahyɛ wɔn nso sɛ woyɛ adwumani ma paa yɛde woyɛ biribi a ɛyɛ yie nti wɔbɛfrɛ wo aka ne tim ho na ɔkɔ baabi a ɔde wakɔ wei ni asɛm bɛsɛ yi kristo nka yɛn amen na ɔnhyia yɛn amen na ɔnom yɛn amen na aba a ɔde fa mu gu yie no ɛngu asase pa mu Amen. na oyi ne ma yɛ to so me nnɛ di a me ne wanya ɔnhyia yɛn adom nti amen amen